Attention TV. Attention TV, wo deɛ yɛn wode ahyɛ mu. Attention TV, abere biara yɛ news a ɛbɛma wahunu nea ɛkɔ so wɔ yɛ man Ghana mu. Adeɛ adeɛ bɛsɛ adeɛ kye adeɛ sɛ nyina Ghana emu ɛndwo Ghana sɛ ɛbɛdwoɔ paa. Aberanteɛ bi na wanya sika. Ebinom feel sɛ na sika no ɛyɛ galamsey sika na wanya. Ebinom nso feel sɛ ɛyɛ abɛɛfo nkurɔfoɔ yi a ɛba yi sika yi bie ɛna ama wanya ama no aboro soɔ. Na ne sika nya no mu no, ɛna ɔde bi ɛyɛ mmaa asɛm, nsanomɔ. Ogu so no nonom nsa naa no ana wato anananom. Na mepɛ sɛ nkɔhwɛ video no na yɛhwɛ nea esiiɛ. Ɛna wɔde ɛyɛ kɔ saa bere yi, yɛse aberanteɛ no ahwɛ ne kra. Ɛɛ, ɔda ndɛ maakye ɛ na ɔfa ase maakye o. Ɔda ndɛ, good morning. Good morning, Mia. Na apɔm te sɛ? Ɛnyame adum a yɛkɔkura mu. Ɛde Nyame ase. Na aberanteɛ Kwaku Manu ɔwɔ yi de asɛm na ato no hɔ. Kwaku Manu wɔ firim. Ɛbaa ne sɛ ɛbɔ yɛ kyerɛ mu mientie o. Nana, mede ase. Maame fa kyerɛ so nkɔm yɛ tiefoɔ nyinaa na wode Asante mantam ha yi a na mede maba bɛpie. Na ne sɛ wobɛpie mu ɛwɔ Nkareɛ yɛ no ɛwɔ Atwima Nwabiagya South Municipality hɔnom a, aberanteɛ no ɔno da ɛna yɛnya ne nteɛ sɛ wawu ɛda ɛyɛ Kumase bus stop anaasɛ mpo no Nkareɛ wɔn main station no, wawu ɛda hɔnom. Na asɛm no ne kyerɛ mu nyinaa ne sɛ aberanteɛ yi ɔwɔ mfie 25, 25 years. Na ɔyɛ obi a sɛbi galamsey adwuma yi ara na ɔyɛ. Na ewiase no aberanteɛ yi wue yɛ kama yɛ sɛ sɛ dodoɔ no nanto a wɔn wɔ Nkareɛ kuro dua no mu ɛde bɛsua biribi afiri mu a, megye di sɛ nka bɛboa aberanteɛ yi. Efiem ɛna wɔwɔ yɛwɔ no, na afei ne maame ne ne papa firi mu a wɔde no ɛbaa ne maame nua ɛwɔ Nyinahiri Atoma Mponua. Na maame tete no ma ɔnya mfie 14, 14 years. Na ɛno mu na ɔde di galamsey kɔ akyi a ɛberɛ bi ɔmo kɔ gala a ɔkonya gold ɛkɔ ayɛ a wansisi hɔ biem. Ɛna ɔnya sika a aberanteɛ yi yɛso kɔ no ma wɔmfili a maame a wɔtetee no, maame no ɛyɛ deɛ wɔwuo koraa no, wɔmo frɛ no wama. Ɛno akyi na abusua no ɛpɔ ne bra maa no. Nti ɛneɛ Nkawie kurodua mu ne ɛyɛ Nkroma nkwantanom ne adeade ɛna ɔkɔbɔɔ no bra. But I speak to you now, nnipa a wɔno nso so ɛtetee no ɛwɔ galamsey adwuma no mu nso so no, ɛhɔ so wɔsɛ nyɛ sika no so no, wɔmfiri saa nipa no. Na ɛneɛ n'abrabɔ no ɛneɛ wɔfiri paa. Aberanteɛ yi, Nkawie kurodua mu, wɔtumi han ɛka private car biribi te sɛ hama ne ade ne neɛ wɔne yɛanom tim ne neɛ akɔhwibere yi wɔn bɔ. Ɛneɛ wɔtumi wɔ sport nsa a wɔ fridge mu a wɔtɔn no sport wɔ nyinaa, wɔtumi tua ne nyinaa ka. Ewiase ehu. Aberanteɛ bɔ ɔbra ma edu baabi wɔtumi adi mɔtɔm a wɔhan wɔn na wɔn di n'akyi na wɔn gaade no. Ɛbaa sɛ wɔsi fie, yes, ɛwɔ Kekyire. Efie no sɛ contain kama. Nanso so no sɛ na sika ɛwɔ ntabanyanfo a sika etumi tu. Ɛbɛrɛ sika no kɔɔ so sɛ ɛnfiri aberanteɛ nsɛm na nya asɛm ketewa. Yɛkɔɔ abusuafie, wɔn kyerɛ sɛ aberanteɛ no maame no a ɔtete no bɛwu kura no, ɔdome no sɛ ɔbɛbrɛ ɛsɛ na owu asase hɔ asase yi so akɔ. Na wei na aberanteɛ no sika nhyɛ aseɛ sɛ ɛkɔ obi nim deɛ ɛyɛyɛ. Ɛ afei ne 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 taxi mmienu no ɔtɔn ɛne fie ɛno kora na ɛhyɛ abusua no ne safe contain no ɔtɔn 150 million old currency. 150 million old currency. Ɛma aberanteɛ no, me ankasa me kɔ no hɔ de ne kɔ Nkawie Police Command hɔ ɛkɔkyerɛ mu kyerɛ mo sɛ nkyɛn kɔgye fie no na 150 million old currency yɛ ne ho bi koraa da. Nanso aberanteɛ no ampere. Ɛno mu ɛna aberanteɛ no abrabɔ no baa fam a me ne wo kɛse ɔbaa ɔne no te ɔno na wo baako ɛdu baabi a na kɛsɛ ho dan a ɔmo tum kɔ ɔmo tumi ntua kama. Wɔtu wɔn ma ɔbaa no ɛkɔtena ne maame efie na abɛɛmaa no ɛnenam Nkawie dwom ɛne na aberanteɛ no ɔda. Ɛna me ankasa mepɛ baabi ɛmaa no ɛwɔ me fie na Ewiase ɔda. Ehu. Nanso still no kɛmɛ ɛsɛ na ɔsuban no ɛwɔ mu onya kakra na akɔhwibra no asan so ɔde abɛgyina mu. Ɛtiɛ no ɛna tikirikiri ɛnora aberanteɛ no menya no nteɛ sɛ ne nsa wiɛ yɛ a ɛde no akɔkɔ wie hɔnom no wɔnom nsa ahomakye na wɔhuri apra kasa ɛna kyɛ sɛ kofi anto ata ahoɔden no antumi a ɔpaa no so wɔ ne ti ɛbɔɔ gutter no bama no so a ɛne ɛhɔnom a ɛna owu yɛ a mefrɛ abusua frɛ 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 frɛ. Ewiase ehu. Abusuafoɔ sɛ wɔn ɛma nti mema police, Nkawie Police Command, mefrɛ wɔn, wɔn baa na yɛde no kɔto ɛyɛ Afari Community Hospital mortuary a ɛwɔ hɔ. Ɛkyɛ ɛna ne wɔfa kuma baako nso ɛbaeɛ a wɔkɔhu apolisifoɔ na ɔno nso baeɛ a apolisifoɔ kyɛn sɛ postmortem ɛka ɛwɔ mu ɛyɛ sei na yɛn nso so process a ɛkɔɔ mu no nso yɛnsie deɛ ɛyɛ sei no. Aberanteɛ no nso akɔɛ no wo mu agorɔ yɛ yi wafiri ɔte aka me nɔm baako ɔkɔ bɔ abusuafoɔ amaneɛ ne ɔmo ɔmo adwa kora life akɔɛ mu ɔmo nkɔ n'asɛm dada. Eti abusua no kyerɛ sɛ ɛne apolisifoɔ no ɔmo nkɔ firi no ɛnyɛ saa deɛ a saa ɛka no ɔmo ntete so nyɛ saa deɛ firi no ɔmo mu ɔmo mpɛ no dada. Eti wɔkɔ no deɛ ɛnyina di nkɔmɔ no sɛ wɔse wɔbɛsan ba na wɔbɛkyerɛ apolisifoɔ no final na afei Ɔbɛkɔ kɔtie abusua no decision a wɔn wɔ. Wɔdan dɛ na sɛ aberanteɛ Kwaku Manu ɛberɛ a sika no pae maa no saa no wamfa n'ani anhwɛ fie nti efie koraa de wammoa obiara wɔ fie beboa. Nana mese otumi pim obi na ne phone tɔ fam sɛ nipa no bu afu na otua ma no thousand Ghana cedis na obutu phone no. Ah! Wamfe obiara wɔ abusua mu. Ewiase Ɛna ehu. sika no hyɛ aseɛ sɛ ɛresa. Ae ae ɛna one secret about this guy no sɛ ɔn sɛ saa adwuma wei normally ɛyɛ na allegedly ɔmo taa pɛ nnuro sɛm nti ɔno deɛ nukura ni ɔbɛtena me fie ɛna mehu sɛ sɛbi galamseyfoɔ no majority naa nnuro nsɛm no yɛ too much. Eti me se ɛnna na ɔde aduro wei aba wɔse kɔnfoɔ no malam no se akokɔ na ɔde akokɔ aba malam no sɛ ɔno nko ara we akokɔ fuu wɔnyɛ sei nsuo ahodoɔ ne nneɛma ahodoɔ nti ne nyinaa ka ho. Enti dodoɔ no ara susu sɛ ne sika no koraa a wɔnyaeɛ no, ebia sunsum bɔne bi kyɛ akyire ɛna amanneɛ ne amammerɛ bi wɔantumi anyɛ, ɛno na ɛma sika no tumi squandee saa no, meboa? Nana, Turodoo, wonim sɛ aberanteɛ no a wɔtɔɔ ne fie 150 million, 150 Ghana million, ɛno old currency no, ɛno a mehu aberanteɛ no ka kyerɛ sɛ, kyale, woyɛ taxi driver, adeɛ wei a wɔtɔ no, enti efi sɛ wo ho bi da, sɛ obi atɔ self contained 150 old currency da, million, enti wonim a, Sɛ aberante no adeɛ kɔkɔma no, dɛ ɔwu, ɛne abusua nkɔka. Aberante no bo fui, na aberante no bɛwu no, ɔka kyerɛɛ me sɛ, efie no a ɔbɔe no atɔ no, ne ho ntɔ no da, sane sɛ ɔno nneɛma a wɔyɛ no wɔ aseɛ no, ɔno no, ɔkɔɔ Maalam hɔ, wɔbɛsi fie no, foundation a ɔbɔeɛ no, Maalam no maa no sika mono, 50 cedi, 50 cedi mono bundle, ɛma ɔyɛ nyankoma de to so ma wɔde totoo ayi foundation no mu ansa na wɔde concrete no gu so. Enti akoa no Ɛbɛdu da bi, ne ho ntɔ no da. Saa asɛm wei, me menka nkyerɛ guy no. Menka nkyerɛ no nso da. Ɛsiane sɛ wiase wotɔ adeɛ adefoɔ bi a, wonya asɛm adefoɔ bi. Na sɛ saa berɛ deɛ Kwaku Manu eh, apolisifoɔ abɛfa mehu sɛ na wo koraa wokura ne nan mu a wɔde no to police car no mu. Saa pɛpɛɛpɛ. Ao, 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 Kwaku, Kwaku. Na sɛ maame no a ɔne ne bɛtenaeɛ nso koraa nso saa domee no. Ɔdomee no sɛ aberanteɛ no paa, wɔn na ahwɛ wo 8 years ne yɛde wo baa Kumasi a, Nyinahini ɛna wahwɛ wo na aba ne sei na ɔfrɛ wo sɛ woanya sika kakra, wo deɛ brɛ no kakra mfa no nkɔ hospital na sɛ wanya a ɔnka hwee na mmom ɔbɛbrɛ ansa na ɔno nso awu afiri ateasefoɔ asase so. Me nua aberanteɛ no deɛ wobɛpie wɔ nsa wie kuro no mu obi nka nkyerɛ wo, wɔbrɛ yie, ɛduru baabi na ɔsrɛ na ɔdi. Ɛkyerɛ ɛkyerɛ koraa bɛka ho. Ɛkyerɛ bɛka ho a na ɔsɛ twa ka ho ɛne ɛtumi kyɛ na n'anim abɔ hɔ na ne se atuo wura n'ano ama no obi ayi ama no sɛ sɛ mehu no bia no ma ne suo ba. Ewiase ehu. Ewiase ehu. Kwaku ma me nya wo na toa so adi akyerɛ biribi aba a yɛbɛsan aba na yɛaso ate na yɛasan afrɛ why. Right wei ɛyɛ me wɔfa se ɔdɛndɛ hwɛ wiase hmm oh na me ebi na me ka no Hwɛ, aberanteɛ yi, wode kɔyɛ Facebook, ɛyɛ Fox FM, yɛne yɛsi atu mmara ne akyerɛ osie. Aberanteɛ na sika no, sika one bundle no, ekura no, no ɛta n'aso, ɛna ɔde yɛ kɔ. Ɛnyɛ phone, ɛyɛ sika bundle. 50 Ghana note, bunch paa na ekura no. Ɛna baako sɛ ekura ne nsa nifa, ɛna left no ta n'aso, ɛna ɔyɛ kɔ. Ae, video no mu nkyerɛmu na yɛde abrɛ wo no. Mepakyɛw kɔ comment section hɔ, Wokɔ comment section a kɔ comment, wo comment a mɛba aba abɛyɛ dɛ akan de ama wo abere biara. Mepakyɛw adɔm akɔkɔɔ no nso fa wo nsa tim so sɛnea video biara ɛba a wobɛyɛ nipa a odi kan a wo nsa ɛbɛka saa video no.